Ene mpanimfoɔ agye ato mu anaasɛ akɔpɛ besia a wɔde bɛyɛ bridge kɛseɛ de ato Afram Plains nsu kɛseɛ no so. Mekyerɛ ɛfiri adɔɔso ɛkɔsi akyi. Na saa beaeɛ yɛ beaeɛ bi a ɛtae ma adwadifoɔ ho kyerɛ wɔn paa yie nam sɛ pantu a ɛyɛ adwuma wɔ hɔ no tɔ da a yɛkɔ ne yɛba mu no yɛ na akɔyɛ buakye bi din. Ene yi privilege GH yɛbɛduru nsuo ya no a yɛne timamufoɔ a ɛwɔ hɔ ɛbɛdi nkɔmmɔ ɔmo a yusu saa boat ne ferry yɛne bɛdi nkɔmmɔ ne yɛbisa ɔmo sɛ so aban ahyɛ bɔ sɛ wakonya besia a wɔde bɛyɛ bridge kɛseɛ de ato nsuo efi sɛ na ɔmo hu ne fa na anigye bɛn na wɔn afa ɔmo gye di anaasɛ ɔmo nye ni sabre yɛn nkɔ ne yɛn nkɔ tie ɔmo. Ana yɛ edu election a obiara pɛ ɔkwan a ɔbɛfa so ayɛ den anya ne win. Nti bridge ne deɛ yɛnyɛ sure sɛ betumi aba. Kwantuo de baako no mbɛde bɛka ho ama yɛ deɛ a wei kɔ no tinka wei ba yi ne nkɔ no kɔ tinka ha nyɛ den ɛnkyerɛ so. Ɛno deɛ betumi abɔ ne ba bridge deɛ agye sɛ de yɛwu akyi ama yɛ mma koraa ayɛ den abɛto aso. From enemies because you say Ghana skawa but mpanimfoɔ no a mudi ɔman no anim no ɔmo ma yɛhu sɛ da ne mɛkɔ. Ni sɛ no krasa bridge ne bɛba so dia ɛnyɛ ɛbɛhyira wɔn so ɔmo ayɛ ade na bɛyɛ na ada asɛm dia ɛde ɔmo hyɛ ase na ɔmo nkuyi ade mka de ho na me komati we no ha na adwo a yɛkwanto na mo adwo woda na sɛ kwa no wɔ mu a ɛbɛboa ani ani edu ha de tam dia wuti ha wuti nya akoro nti ɛba mu ma ɛbɛboa Etimani agya na ma nenye yɛ. Ani bi ni nya yɛbɔ fire so ɛbɛboa nya bɛ ya Uma candidatura a tomar banho, Ɛdeɛ no bɛma mo ani agye paa. Ɛdeɛ no bɛma mo ani agye sɛ mo bɛyɛ no. Boas ou barras se botou no frio, no batendo de já isso pensa mais passa. Nti mo te sɛ ɔse wanya sika wɔde bɛyɛ saa yi no sɛ na mo fa no. Ɛdeɛ nti ne mo ani agye. Ba betuma bɛda ni sika koraa no a yɛkɔ bɛ sɛ bi enti no ɛba nsa so mbɛtwa ɛmbɛyɛ panto bridge akefu a yɛba wutwa wɔn a wɔkɔ ɛnyɛ bɛtwɛn bɛda bɛdidi bi asɛm wutwa mu a na ɛbɛboa yɛ ado plan yɛ as a driver ni kra betumi aba wɔne tua so kɔgya ɔyɔnko ne yɛ di wugya no media for mo bibi am bɛyɛ afa yɛ ho a wɔnyɛ fa no mai wɔne ntui ɛno ana de ɛkɔba tem bia ɛne deɛ no ɔmo nka yɛ ba bitan ma agye o I was thinking of first one too, because the time I am. You know, do a business here. Why then? Well, you are fast. Move it, you are harm by a man. Yes, in your mind.